Kasum. Dana Kasum. Bachon. Dana ofri he na buy. Bachon fira boabo. Adanse aboabo. Onia, me ma akwa ba de emergency Ghana TV so. Na obu ho kwa wara eye ni gye nko obu nse so wara na obekwa ko wura mu no. Na je se adan na esu abobo ni amane die. Eba sa na timi kwa de yare e de bre nipako. Oso ye oba oso ye be mo timi de yare e bre no. Na maame bi kana so nya ane sem. On dia ware okowura mu no ani gye die ani gye die. Me nua onya bi da. Ni enkonko hwe. Ede ne ba ya onu ko a bi mo ho mu wura ware ma na ani gye nko a. Ede ne ba nti a onu nso no ani gye ade ani gye onya bi da. Ani maame bi nso a omo de omo so akwa wia eba an akofa akola na de bia na akola na nso so obekọ no mama yenti mu nsem a omo de tu dwai na ye ba so ye besa che ya adwene ewa akire Adansi aboabo tu firi adansi mamu na aba ha de opanyini ho te sei eya bi wo nso wa no oba na kasa den ti nso kasa den why ye fra wo sei papa ye fra me kofi danyere mufri hen firi dansi aboabo ehwa na mufri ana ehho na mote ehho na efiri ehho na mufri na munchi pa ne aboabo hwa David yo nchi pa wo sirim mufri sirim Krobea tona otra jo mama krumo ko wenim kakra bia toaso tona okay what dey ani awura yi sister no unua ba machiriba mienu so no okay ene ye wo ye be ma one ne ba yenti mame ma amane de yenti na awia yi wadi unua ba dan na anim ede na ba na Krobea na bedwafo ho yo min kwa men sampa na Krobea na busianfo me damasi good imajuma pa mo ye dia bo Asante mana Ghana nyinara de ntia me di min ba chi ba he de ohun be mba bi na ono ne tnae kwa ko hu busianfo ye no wade kama ama ono ne awarfo ba ode ne fa kwa mi su a enye shurba me tin na sanse wade na kwa se busian wade de busian ye hu sa naja ba fidie na kama wi ata so pase ba bi e kwa de ese me dinu ko mra nimfo animu ani se na sanya sambi sensie ba nde na ayako bone so na si dabi de na nka me ya tu na mo sabani se di anda ejisi mi soro wakaba ya de bi kura na ebe twintwam nka ya ba kura nka ya nka ya hunu ba bi ade ato na so asan se huna mra ebi nti ananja nyame bi kwan ro ya de be damunti asam no de onu wane to obebo ni nkuro okay na me so me owia me wasa mienu bia me de be twato okay mate Dina brawanim asam no a wo bekire mu no entu nsimfimfini hyase kwan a wo fa so a wo wareye wo kwa aware ni mu de esiye de esise ya abenti a amenne wo manim ha no chirichiri bi mu ede na esie Bacho na obewale mi film papa mo na e wa kwantomra mo hwe ni ye mame microphone mo nye ni ye wa kwantomra na brabo de na ya bobi pa na mo wo se hwe akontomra Bacho aha nti wana na ja me no wo mienu miensa nti mienu miensa na me no we na brabo no sa ase no na enkoyie na ja wa woni ye asam nti ye se ye mayemba na ja me to so sa nti ahono me wo me baba ko wanya mfie mienu na osase ya chese akwala no mpo won hwe wa mo na to me na me yale kura won fa me ho ankwala no so sa na agya me se bia na yegugwa ahonchire bi mu me se bia ya dan a awade ade yenya baabi pa gina ebeye yie ene ye wo sa na wo fa so wo ayi pipi so ase aho na edura ye kwa aboabo nti wono no wo yenya di burenya no wie na wo ti koko no wie a na wa fa ne bag wo bedi ni pa nti wo nya kope won fere obi sase bia mene me ma ya won te se so free akontomra ho a ababu ni pa di a na mene me ma so ti akura se akontomra da koko ase nti ebe oba obenya bese boso miensa won fere obi sase na nkwala ye bedi di ebe ya den kwapem se obedi ni pa sa na wasa ba mi ana mbe chese abra me bokura mpo no nya sam kadam de hwe nkwala no
na wo firi ho bebe duru nso a obisa na sika osimini bi na aja wa wini ya abrabo na ya kwane saa hawa na fe ni na ne maame yare na omudi ni ba akura ho nti mehwe ne maame ama maame ne aja wanya kwana obefiri mu wa akura ho na fe da ayie no ya de be ko ma asen so meyende se mekwa ayie ni bi na ajam sa de mekọ na yenyina de ayie ni ko ya wawale me de na men yale me kwa mpirse me pa wo me kura men yale nko ayida men nkura men ko dota bia boson beso na makwacha ke me ho saa men nye nipa me yayi afede ye de yi no ko esa na kokon so abere pa na o se sande da men di kan beti kokon nti o di nkan free srem ho na bra kontomra ho beti kokon nti wo ba na afede me ye yayi wi ade kenti na me kwhwe me maame mo na me dia na me ba na ja meti kokon wo firi oba na mati kokon nyina wi a yeso ogu abo wo oba na wo ti kokon me meti kom na meti wa na wo te o mpe be ma pani na hono se ya gye wo ni ba jumanto me meti beti otumi dia yi no the friends so no o de te otumi te suru kokon nyina oba me blanda to na me ka sei bra wanim na de kasa gu me ba jonte ya sa oba ya na ye shabra bana asesa afa de me firi asirem ba ya no na me nan we nu me nan de se bia pane bi na de wo me nan sa kese me ntiase nda fe de me nante aminti me nante da korope na fe de me nan na ye koya ade bi wo yoso asehwe yoso ye ben ho ndi ye nipa mi akontomra men yoso emutwe nanso ni nyina ye de same yinti nti ye ko ndi ko ya adana ye koya ya wiye sa adano nti ye da ho ma ade ache me mo da yoso me na me kuma ne wono na ye sofo baako afede ade ye da ade ya ndadwono na me nani ye me ya afede mpereko pe na me nan aho na kosi mitimi nante ade na ye koya no so mantimi ansa anko ho biom ena omode me to ayi mo apia me akoto ayi mo saa afin so ni maame wu ye no menu se bia ya ho nkira ena aba woni sika ena omode me koto ho ye twira aduro man se wan koto a osi woni sika ye kan ye se ya osi woni sika ena daughter ni ba na ohwe me a chese mitimi sori po ne matia so ena daughter ni bisa me se na wo ya ka se okunu to aduro a wo se wan to na mimi wu a obeto daka ahie mi na so obesa kwa wale na me so na mawu ye sirim fo sa na me se na me wo ka wasi woni sika na me a me da na me ye ne dan sa ta mun so me bla so no wo bonsu no akwantam ai no bonsu no a ye men ana sa ta wo me wo fun po na me de frɛ no ana fe de wo se sa na te da yen umun yi mi na wo fa me kofie ana dota na se ayare mu mentimi sori ntia so obedan yi mi na me da kofie ana wasi woni sika obeto aduro no ena dota ne sa ante dia onu anko abantini nko ya krata amra okoya krata ne bana se onti wonu wasan a na oni se bia enye onu dota na ayi mi ko na mi ko wu a se onu enye ne fort ena mi kunu ko ya krata no wa abantini ena wade baaye kasagu we mu anu men we ena pedi wade baaye na dota ne san ye na dota ka kenu se si wahu di kunu ye nti me ko na se mitini pai mienu kura sa yo so dot na nya ade a mesiansi ho biom wade ne sansa ase ne de mensi ho biom na se nya mia na ye ko duru fie opa ye ko duru fie a wade mi duru fie na no no mi kunu nkase bia okobisa aduro we se aduro ne yesen odi me hwa ha na me di me yese aduro no na me di me nan sa ase akura wa sa sofo bi wo ye kwa na aso sofo aye bia oja aye kakara na sofo no se wa ya de ne kwada na oja ena sa afini so obekokwa ye ni maami ayie no ana ono no ka se an o ma ka ken se won nam sofofo no mo bompa ye ma no asana wotima akosiri ma koye ni maami ayie na meme de se me de men yale na waja me ho na wokoye ni maami ayie sa afino e baaye chese ni date ni ba aja mama bebesi asa akola na me wo no wanyamfie mienu na ya menan yade no ekwa na aba mi kunu 1000 tare me ankwala ne so o mo be hyew o mo be yeden yo won fa o mo ho me ma no mo be gine se bu rampa o se me nkura mpo me ma no wo mo me no wunu enkwala o mo gwe ko suku o be yeden yo won fa o mo ho na nyina tete wasa
na fe de odudu ma no benya afuo ahose ne wafa ho senti wo ba be sesa ya ba aboaboa aja maye ne de na mi hu saka mani na chi na mi san di na chi efri akontomra ene ne ba danse aboabo anane ye sa na ehune ye no ehune a amre bia hunu ye kuro na fe de won fami chese mi hu de me ka masa won fami hu mi no da adam ba okete ba ko chese mi amitini pa mi ni kura won fami hu me ba yali o won fa hu ena ye nyina tete wasa afi de me frɛ me bla ya metini ni se na mi su na me bla sa na te dia adia be boa me sa ono so sa fini so na wo yale nti me bla wo asinwan me fa nkɔ ho ena sa tam so na ga me dim pa akara ade ne 1000 ntare me yeti kokko wi ankola mbe se o yini be bodi sika ne befa afi de ya me adana me sore se me kɔ nti meti adana nim se ya te se bia mpa choto wa me so meti we ai se hwide bambu ayi na aduro di hwehwe se ye kura sedai na aduro na afiri ato mema nim se te se bia fidie na me kwa miankwa minti aso aya me ya avede wo tron obi sa me se na de na si wanim na me se aduro di hwehwe se ne dawo na me mama medikan wa mama mi no modidi so na mo so no mo tewo ana obi sa me se na duro ni frito adenti na man so da amfa so na breben na me pese me dia me sori e fa duro esewo na me se adan ana otete me sa nti na ya me te hon me ho yo mbobo me nti hunti me gaza kola me fa duro amfa so me na me sori ne me nan me se wo mbe kumi na me nkwa ho me afede ma bre e woni sam wa de be bi na no a dia to kura mpo ye kitua bi de be ba kire kura be dos wan kenwe ye wa akontamra kura no ka sansa we kira mi ena me frɛ me bla sanda me fa nko ena me di ko me bla me bla wa asinwa ena mo ye madura na fede and kura nu sa tama me ye sa na mafa afuro fa so me numa na wanyem na me te me chese me sa dana na me nim dana enti wo nan na hunu nyina no na be ma ne ye wayi he was real dana yimi no anu ansa dana me se mi gukura mpo beye da enti tama wo nan ya hunu no se sata na nya hunu sa na hunu enti sata ne nyina no ye wayi afa me ko dana me se sata na ona na hunu nyina no ye wayi ade wonim yafo nda so won dipa ne tirimu adin de uwu a won fa ho na won so won kan kire nse won na ya oya enti wo ma wonye wa home afede me di ko ho no me num onzendie wo doje me se ade enti na sa tam na wo na ya oya no no oba so obeye yi a won kan kire nse bia miwura me na no ya me ya enti nya abotre na hwe me ma me na ne nkwa ansa dan ndi mo me titi na watiti me ka se me buru ma sa wa hwa ya nsole ne enti dia anya me na me ka se me kama asan wa ha me chata enti opon yawo na wo nan no de na mu nyina no still no ye yi enti afi me ko me bla ho na me ko ya duro no sana afuna asai enti wo me fa afun frɛ no senti sesi ano ade an moja ni itumi nti ase nti won ma mesika na me ko ya no o mo se ade na ase nti me mba na mo ye mfiri wo ka kire me se me ma ne wo ho na me se ade na ase me ma ne wo ho sen won fa fun pom frem da kurumpo da se ade na atesen ena me ye ya na me na ne ye na me ma me bla ne ko bo busia ma me ena me di ko yes anu mo nyina wie ya ena adota ni chura krata ni nyina de ma me se aneme amando mo nka ndokoro nti me mfa nko na me nko kire no bia no baka se bia nti aya tro na me de ayi ni nyina ko ye akana ma bo no nyina million num me baka kire no ande no betu ya sa akana ni me pa na ma ko din akara sa na ho so uji 1000 afeso ye dibi atoso nti me ya na akara sa afeso ye ena me pedi me pa akara me send sika de ma me bla ena okotua ye na ye ho sa wo bedi ni pa ha na wo se wa banya afu ha nti wo se sa ya de aba o di mu firi akontomra ba abo ena be de wo de beduru abo ha ye nyina ya to ho anan de akwa wo ma na asa aba nti ye ba abo ha na me na ye adwuma kama abe da koro pe me na asa akwa ho na me hu de ye afa de
because me nane kura mentimi solipo na manante me ye kwafu ko ti koko ye ko ti koko nu e ba me nane saase no sa koko nu wo mo se sa bag miensa o mo de so mo de twan buo na me so me yale dadem o yare dadem mentimi solipo na matia so e na wasesa koko no asi ho se o ma sa afi no mo tu koko nu million sempo into mo de twan buo okay sa da na me wafanzo ya me fana wafanti ya na me blan enti ona so na ni wafa ba frɛ no takora de no kɔ enti mo wa frɛ me na me se me nana wo kwa ya me enti se me ntimi sɔle mpie de wo kɔ ya no wanti me anye na ofiri wo ba ya wo be duru ya wo se enti ahia nanya sa ya no enti ode me kɔ me kunu se da wan pe mo fa me kɔ dɔta wo bra base ye fa wo de wa doctor do kitu abi ho afiura mam de no ko no o mo se me so de sia wunti o mo de me ko kase mo mbaboka nti o menya doctor ni mo ma hwe me fie na wo hu me nan ya wa hu mitimi swale afa de wo se da anti ana apapa nti o be hwe me fie na wo di wa de afiura de obaka ne sen na aja me bla so no de nyina ni so ena wada na oba mo pem so ano ase da won ma me nko ena me bla bufu ye na me dade ho nyina wo ka na metie na osoro ko fiewra no nti okọ ka no mo san fere wo ko duro wo se da won pene nti won pene ma me nko na me bla nso an pene ena fiewra san de da se ono na ne dishie no de wo ka no ono de na wo tie papa de metene ho na masole ana fe de o mu chini san da junu pe busia na de e kwa ma me bla na se an wangi ade cha na ode mko nti ono de wo fa me ho ina me blood ahomache wo ba no ka kyen se an me blood se an koko na ya o ma sa toro mu fa mbo no musia mutum se nkora mpa obetu aka nti ye wo di sekana akoma bla me blood se me mboaboa me ho ade chi a abofo a wo ba fa ma akodota mankasa nti just me firi wa kura pia bont na akofa ka kura mpo no di mam na me ye ne sa no blood mu ko duru benito ndo gudo mo de me to ho me nya bosume na mo ye mu nane wo place me nya bosume na watwu mienu ho me kunu atima afafu mfa ampere me kuma ne se na me ho te se na se ono kra ho te wa mba ho ambe hwe me na ye hia sika yisi ya fresi me blaso asa me blaso akọ fiewra ho asa na fiewra abo na amande no makobusia no de amane ye sa na edite wo me di akuro mba fie maya akuro ni enwuda fie nine ne tazi ne tareme enkola ne nso a umbe ko suku omumbe hye omumbe ya dan wo fa wo ho na ye nyina tete aboabo ha asaw na me na me ba na ho ya aboabo saw na me kan so so ende nyina ye tete wa sa afi je na se me ba ben ba kura wi suku wo tu pom tu na oja ne suku hwe akole me bon pa sa se nyame aka no koma obegya suku onu nkwa so ne ba ben ba kompe afi na ma wo kitu abi aka ho mienu pe afi de akole ko folese na wo ye se ni nua mu nya bia no mo de abo ne sa na me de pa ba sa akole wi suku adana mo na so se suku nu o ma ye se awofo ni be suku nu ena me ka kire se wo na ye ben ma hu ba bia nkwala ne be ko suku nu se ye nya de ben ya o na ye waka jere me se an onu wonim de wo ba ko nti yen ko yi suku wonim suku akwala ne be ko se wo se wa akwala keto abiem wonu wa nyini wo wa yo be se emfiensi mami musa odana na dears aware no da so tima na so na me ka kwa wo de yime no ano pe wo da so tim se de wasese me no ma to agu nti se me nti wa biom be ma na sesa wo no ma to agu eye meba tobo wa no prododo tobo sani atie dia beda na na ye oya kra wo mepia na na ye oya ne ntu baabi enya yi be ma no ye die ni mpajo ye nya dagate munyina mu ye dagate fo yesi ukuru mpete di na mu because ze dia sa be no mesremo masra Krobea Asante nim de pia nana yebo di sore ebe ye ya nana no montena se ukuro mpete du na mu because monse sano na se ukuro mpete no
wo bedi nam no wanya bi kasa na ebeka ne so obefifimu wo fifimu nyina awia no asabu bom ama nada ne nkete no ajagu ho ukrompete no sana sisi ukrompete no wo mote ukrompete oh oya dagatini ware dagatini hweye no wanware asantini mikwehu akura bi akura no otumi hu se akura no sebe se wonya obi pa so ne akwada no betema ne ho ofeo na me ne chairman fo bi ne nam sa chairman no already wo mienu dada ene wo si o sisi ya no se som no betumi apemete ne 4 tie ne oni akora yi be kasa eye nkora wo mu free north eba be so aso anioma ibi ena wo fra akwada no ono nso no de oye santinkramo no wabusa ne se oye dieni ena oso oye santini osi da bi u free north ntimi mpel okay time forward enkwa animu be 3 months 4-5 months later bi na yakwa aponchi achi ene ba ye betena sa same place no na kasum akwasika asum ana akwa me kasum kwasika asum sese wayi unioma to agu wo se wayi ato agu ede ne ba ye ma ne yi unioma to wisa bra wo ne na bre efri sahwi akontomra akura ase na ne maame be yare da wo so wa na wahwe na maame ni wuye wo nan yi nyina no sebe se ye ka esrem na akofa asa na we na ade problem we ba ye o de we free ho de wa ba danse aboabo yare a wa be yare abusuam bramu ye meboa afedie be wi ase a wa yi unioma to agu be ma yare na wo mamu sei enum one na wo num en wa yi unioma to agu de na ade aye no kire me kumu me pa cho anoma oye tugu na nsen na pompo bi abebom and pompo na bom mi koto dwenu ade me yara won fam se ana no meto aduro me de yi won fam me chese me ba ne yaro won fam na pompo na bom mi koto dwe nti ono no pa ye na abia sa bebom sisi nti abo me sa na fe de ye nyina ya dadan ba ko se me dawo na metini edwa me mienu kura onim se ono ni pompo dadembo ana na me damna dank to abi wo ababe ya woni ntamwa na dan mu ase na me sante dia mekwa akoda sa me makoda wo na me sore ya me dana me so na madam bi na doctor kitu bi ben ho na madan sante dia ayade na manfa anko ho a nti ayasa na ba bia ko no enya yi na me de ko ho me ko no be o mo wo mpani o mo di nso mi sasi mi so na me dana me ba ya de manda den ho bi na me kwada sa dan kitu na eben yentam ho ambe da wata ambe de wo chese wo na wona wo fa kokuru wo twam kura woni se nipa bi da ho mpo ana me yale a wadwunu se mewuo minim me yala chese me wo fa me ho ne memba ni nyina yala sa na ye nyina ye wo oti kokoa obewie no ye hu be ko sika ne befa me da wo sa fe de me ho to mu wie na me sa ante dia sa wade we de mintimi ngwale biom ente da na ye ka na o ka kira me se nti woni djuma bia me sora na mabisa sika afiri ni ho nti wono na djuma be na wo ye wono wonti me ko ba de be hwe yire ne mba nti me sora ma me bisa sika bia afiri ni ho mfie mienu ni me bisa 1000 po afiri ni ho da se ma me nan se ma ya den wonfa no ho akwala yaro wonfa ho na nyina na yetitibio se aduan de wa pa na ode ba na yadi bia wo be se bia gisika no aduan a bia wa pa no ka se bia monje ko mama me no fa nkoye wa pa nso a wo bisa na wo se woni sika nkola be ko suku wo mi ame so mfie nani mitimi kwa afuo me nani nti se madana yare ni force ana ono so a wonfa ye ho ana ante no wie na fe de me wie na me sesa me nda ho biom nti a wie me ni kunu na nda dwene me wakunu nti me nda ho biom ena me da sa dan keto na e wo ena nkola ne so wa wuni wa ba time omunyina ba ye da ma me da na ono so mesra ya me ko da abada ada bi se ne nsu ato nsu to ya na a video wo ba se na ya da ndi wo ba se ye mie ni punu bie ni da ketwa no no mra ba bia me ne ma ne da no o si bie no ba bia mesra ya me ko da se nsu ato weda ne de ne ho aba ana me se na wodi na ha na me bi emu aye nwunu
ana nti wo be pe bibia ka ne ho hye wo bom sa ya mienu so oye bad pa wo dina ana fe de kofa kredo betu ye punu nti kofa kredo betu punu na me ka kire me sa ata na me ba be ma na me ka se wo wie suku ni wo fada wo ma na aja okopa ebusia na o ma ni ko suku no wonya suku wo dada yi ka tisu aho na onya suku aka tisu aha debiso debiso okay aba de na wo na mama kwa ba nyina dada ne ba ko na fe de mi na kofa kredo betu mu ina mi ka je me mane se bo pa betu ye punu na ankwala na ka se na o ma ada nti mi da sa fe de abofo afiri o ka se me swale a me ko bi epunu na punu nti mi na me se da na so ade ho na me fra no na me wo sa na fe de na fie bi so ben ho me te se abaya ne pra na me fra se ma fie ma na ogie so na me se wa mela na oba na me se me de asafo ane fa ayi tokoro bi ma na se me se be ya dan asafo ano na odi betu nti wan gi so betima bia na baba ni bisa me se na ho na tu mpunu na me se me de wo mie me nti wo mie na obisa me pa kuro tu mpunu wo bisa ya den na baba ni ye ya wantimi amie na bla ba ko so be na me se ande won ko frɛ no mlem na ko frɛ mba na me ka kire se won ka kire ai mi kunu se won fa safo na no be bie pu na ye mpie ti se ya betena ma buru asem ni nyina wofa wo mai na me ka kire abrande se won ko fa se ka mbebo apuru be se kredo na ye mpie na akola na ko fa se kan be se kredo na epie ni epie wi na sa ada so na o ma kire ma duro bi na se me kwa Johnson ekoto me na aduro na fe de me de ko ho na o ka kire me ba be ma na akola se o mo be yi o mo no mo nyina afiri dem ho na me de ma afinu na me de ko ba bi na ja fe de me ko ba ya keto na ka ho ma wo se ne bag no so ademo na me san se ho na kofa we beto na o se ada no man ko suku nti wato na dad aba se wa me fa bag na o be bon na ma o kofa bag no de ko nti ye de no yi won so wo de no ono na me kan ba ka ho men kan ma o de ka ho no kwala ne de no mu di ka o di kan yi nkwala ne de no ena o yi won so de ne to aso de no o ka kire me se mi be yi me no ama no ana me se me no ama no nya wono be ka se mi be yi o amra ne so a me ba be yi me no ama nya wono be ka se mi be yi me no ama ana ka se ai ma be yi o be yi ni nyina tu agu na me sa na me pe no wo yi tu gu na hu se wona wa yi me no ama na tu agu man finu na me de koye aveda ya ka kara na me ban be ka kire me se ndi da yi me no ama nyina tu agu afikire ho ana me se sa na me se ana me koye ana me go bisa ne se sa na me pe no na nura na obetu ye punu no arenti na wo di kredo betu ye punu anura no wasi ani dia wa ye kurampo ye kitua bi na dia betu ye kurampo na be kensa eye se ye be ma na yi wo ene wo manioma atu agu andene bosome tobo me kasa nya abotre be ma na yi wo ene wo manioma atu agu ene ne bosome die enti no aba ha die na ohia die na apese enta awo chinyama wo me pa cho yesi ano wa pa me ne me mrenye ye be didio ye be mentimi kwa afum ye be den yo ono so nya ha na obefa me se me busi amfo wo fie se so wo wale me na me yale se ano dia me de ne ban se me mane so wonhwe wo mo ni se ano dia me de ban se asem na bobo me hun dia me kama asampo opanyini die nti na odi unua na chi ne ba die na mpese ye boa mo ye mamo dia me di na chi ba e fan se mpanifo se ko fa obi adi a oye ne yi onko se no na ko fa bolo sa dia kura se na so de baye ne hia wona se bi a kire ompia o san tu unja ne dam man ye bol ko fa ni fira busu afie ama motena se ye bibi ama oye ne ho ade ba o hwe na se ni suban ya nya abo abo ha na obepam no ene ne ma on fa no koma abusia en papa wo fi na nkora no nso pese otu na num tu se ne wapam maame no ompe no one ne manyina mo nko ye ne abusia ni asam kwa ye be fa be hwe wo fa se ne nana no ye be fa ba se asam sa no wo kakra asam no okay eye na se o so open ni man so dia munu matiefo kwan a be mba wo ne ba o fa so hwe no ama ne ba ye ne ba no nyina na yakabia kire okay enti atiefo ababa wadana kasum ba wo ba ha nensemo a wachirim efri se hwia kontobra ba bi anamte ne efro sei
sana monti akontomre kurum ya be kurum nti akontomre na na yeti akura ne be kuru makura ne be kurum enti free hop sa ba dansebo aboabo ha ne nyina no no wabodi tofua wakyerem ye tofua bo wakyerem e de akyere ye de abusua no hia sesei ne se na je se dan na de ye kan kyerɛ se dan no a obe ensuo toye no obebo punu mu a wa mienu no eno na ma wo ho ye na hi e ma wo yi nioma etugu ye na me pa cho ani ana dabi me nka nkyeremu me pa cho enti se wo obebo mu no se nka bienu no enko ba be pa yi asan ye meboa me pa cho de se mini obe pa ye enti wo wa ama ne kwan ama na ama no amepa anye no ena ode abufuo akoyi unioma atu aguye wo ensuo nso to de asemba wo se weda na yinwunu weda ne de ne ho aba enti kwasika sumu kope kakra tiare za de ne so ne ya ya papa o party arepa ne mfiu ne ya wasa na wo ko hundrintri nyina peja ne ya ena obeya mie ne prono no okofa kredo a wode batu mu a ene wayi awura yi nioma to agu oba wone na wo mamu num sebe se okọ ugina stage na wo tonum as dwumtunia hunu bra esese ufiri sin nimu hunu bre wo bre be na hu se be ma no de wode ye wi ensese be ma wo ware obi baba wo ye ne saade wi sa bre no a wo sei ba cho na ma wo miensa ba cho e na asa wo mienu san e de ka ho ba cho no obi a wo ye o saade wi na setede watena ho asa amana bo watodwe asa wo mienu aka ho anu ama ho ban sa bre ana na apese wo dodo me ba cho ma wo me ba kura ba ma wo mo dudu se me ya me dwunu se bia ahonkyere na ye famu no da sa boy nya ba bi gina na wo ho kyere wo be ma tete wo na wo miensa no ahu se be ma na tete na no so a na wo san ne wu mienu asa aka ho ama aye num eno no a good singer esese wo hunu bra esese wo free stage ni mu wo free so a e de asembeba ene samokura na hesa wo kwa free kuma se kwa na unu askwa jonsen meboa ba cho ni mo pai wa askwa jonsen na mafa ne se mo fa te se wo free jonsen kwa bo ase kwan ne so ana abenkum so anti mo mfa bo ase kwan ne so mo fa runabout benkum so wo wa dance abo ena wiai wo yere dana ka sum wa ha woni ni nua ba ma kofi ena aba yanim ha krache ya di kan ya frew sei ya frewa wo mfa se oba de ne ho kamew o weda aba na wakobom na wamia bra wo tu ye free wo nkyɛn kɔsrɛ wo bi dan kɔtena mu no saa bra na nka wo ye be ma se wo pɛ oba ukokobusem di dwato abi kɔ ana wo ma abusua te wa anyɛ saa o de ani onkoda baabi opa no aba abɛte abɔ saa ne ye no okay wa mie wakɔtɔ kredo abɛto ɔne wo mam enti yɛmfa ne sɛ nkeja bi tɔ dan ni mu a enko obai wone ne ma no nko ma hye wu okay nyame ama saa ama wakɔ akɔyi awura yi ne nioma to agu ye nya wade saa be ma wawade wo ba firi abusua hoi yemfa ya aka abufuo ene adigya no se ne wuhunu kwan sre nipa ka wo homa yekogya wo ma wo koye oba ne ho ade no se wu kogya na fasa akwa na aso tizezi a wayi ne nioma to agu a kyerɛ sɛ wagya na wade ana ase de yi won hwɛ ma de ntia krache won pɛ ho asɛm a fa wo kɔ no fa na se wamfa e di asembeba de bi okay oba de achi ame na wiei mamau simano enum na wiei brem mamau mamente so wate mente so mra 4 why
Jataba ye me signare ni ntu dia. Ona abom abro. Ma me nte so mrafo. Ona abom abro. Jataba bo abro. Ntu dia 4. I got 3.5. Mean view. Yo, Akra. Yenche TFO bio na me mama me kafra. Se ewi asenko bi abotaye ne senko beba asase so na nka sebe obenya kunumpa oba bi abotaye no na nka omo abobra abomu na nka daache omo ma nyinyini aba abehwe wo mo na sania wo sika ne yente be ma nanum asem de na se saa na etie de a ene na awrei wafa ho kiremu papa woni ma ni di nkomo a bibia anya ya se sebe be ma won pa kwomabo bema uhia bibia omfiwo na sebe edu anadwo a no osan be hawo wo mo si ya papa every so obi wo ha oni yire awia edu anadwo a no hunu si wo wayire enti edu anadwo no asa abre no e no hunu si wo wayire na emom awia se obedidi se obeda se obeyeden eno de fichiu na emom edu anadwo de a na opebe bi e de ni bi anakwa akohye opebe amana yenwunu na wabo ada enti mema yete saa no enye yenya hwe se bi ni wa amani hunu ebi wo honso so aya yema mema ema ni hunu on se be ma woni oba wo ho na ebire bia no ebi wo ho na amani hunu a se bi ni ho na wo ka wadidi ba be ma bi wo ho a won de efiri se o mo sha ase ni nyina won de enye saa ebe pem ne enti da bia yenye da ko de ya yema ma na ninye awura ya kan nsem bebre oda hospital ya wonti mintia ne na so kra no wo hye ayaresafo no zo munyinu ma amfa no kofie lom se enya ne saa eje se okobokrata ampani ampa wonya akokoduro yakoi akobokrata wango busia o wakobokrata dia beyi oba no de na kotufie se de beba mra ewu a wongu nyame adom wangu edura na adwonso di ana apɛ baabi edi fridge bi mu de obi ana kwa akɔsɛ enkwada wa ankasa wawo wo ma ba wiase menu anu masremfo montie saa de we yetwam enka ne tete hɔ no na ye wo a ye se ye do mo be do bayire ye be mo o maka nwan so ye be mo o maka nantwie so ye be mo o makodi lebra ene atwam ene school no ye hunu se obi a kobia eyeye ene obi a ye krachi ni a eyeye se dokota ene teacher ne ho ahwa no se ye nsam se ebi a abusuakuo we de wo mo de ye adwuma ye bo wo mo se wo mo meyenie wonya ko school no nko a de a wo betumi aye bi ye wo siremfo wo mo de da enwuma akese ano wo mayi mu ye bie enwuma akese mena ho ha ho Ghana president wo ye die ni se no kra de na kan be se ha ho wo de twanitia na ye ni sei o ye ni sei na ye simple se ene na wotwe ukuada so se ne se ye hunanim ewu tekefem ha ye betutuo no etuo no nam wiemu a elocate na edede beba na me da se ma ye nche atifo biom so na akwasi se kwasi nso a ofa maami dan na ofa ne sefufu ena wadi ni saka kan abusuafo nyina num se se bia ntuem dan na se yare ye no kwan so na obedaaye oba yesu won na hwe na ase na mama me ne ko wuo mu nku wasan di akire ko esirem na wo abusuafo mpo na na me di omo yaw mo de hye yare sei na ni kundi ni sa ko secretary ase mo antima ma police force ante ndi se ko wuye dia nkomo ko ye na yi be ma wo be sere oba se me ne ko akobobra oba ne yare da asipiti se doctor se ko bokra ta bra na pam be ma wo atuma ko bokra ta se me de me se sha se de me ba ne oyire ni ko fie se onko wu sana na o pa chiro wo de ni ko fie na ko na wu a na o sie no so sisika ni ho nana nti na wo nidi nya koko na o te no na o diska na yeden nipa nkwa hu hia na onwene ho na mmom se ne pen drive no so opokotwe nwom dia o pese o pen drive no ko PC mu no okotwe nwom no oba yi yare ne nan
na maame Ghana me gine no ha menti ase ade we de ni gie na eyo wo nan ya wo ya na wo pene no na akoye san aba na wo san be siw so na wo so je mama na saa se nyi sen ba ko ansa ya nka se nke sia no isu to e ko ba ya nka so no na wo te ho saa na wo kan ma no nipa isi won hwew first one wa second one wa third one wa na na bushafo no so te ho ye den odini afede o born step by step odini fear na odina kwa odini fear na of the record so oni ma adan no mo onu adan o ajai kura wonum bi yo enti okochinya na oba na wakai se me wo se bi mi wo abaya bi ofie ma mfa nkosi ni so na da kosi ni so na mo me ka kire no ene wukoyi ne na wo pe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  akwasi anopon non kono na wo take duom ha so obi su tia menim so otie se otie ntia ifra na wanfa no what so obi su tia won kan kire ne se o take asem baba da before say ene na wo pepepepe se oni sika nko do nko pebosia no famra anopon non kono pepepepepepe na wo ha se oba na beka ne de ene ye no kro se ono so won kirim foforo bi a de change oba ya beka ya ono so famra okay ewo edubiase ewo asante mantem ye mu ya asemu esi ye eye awuraba bi a one ne ba ne nam me pa cho so ni Facebook ne so abraso se wuni YouTube ne so abraso na me show sa video yi ana picture yi one ne ba ne nam ono mu nantie mu no ene kokoye se maame ne se akwada ne nsan nachi akwada nachi san ni mu no wankuduru fie eme nipa dasani echi akwada no ede ne koy enye nipa bia se ne nwonko ba na ache ne ba wanfa na ntena santimai mu wode na pie akwa koduru bunu mamu ene ode akwada no eko asem no ye beja eme koduru aposifo anim ade ni koduru posifo anim no posifo ani abre kwa ba ne ebefa so ayebehu akwada no ene enya ahinte se ba bi ade akwada ne ko hye no kesi bi nso asi ya akwada bi sori a esua no osuo mekome maame ho mekome krom mekome papa honom ne ade ene obi ko tipu police for say efie we dan we mu obi akofa akwada bi abehye dem oba yebusa no a wose ye ne ba nanso akwada no da bia wosusu obekone maame ho obekone papa ho obekone krom enti senka ye ne ba mpa adenti na ene wo sesu epe maame foforo ho na akọ na posifo kọtọ nsa fra awurai ye duedue mu no na chese akwada ni fra dubiase contact to adubiase police ye nkọ hwehwe akira sa akwada na yira beye abosome miensa timemfa ne se enke yawo e wa ba tani mu ne kura na ekọ wo mu de om nim sesese nipa bonfo bi e na ache wo no ba no ba this time de wo matwitwa ne spare parts kura awie wo matwitwa ne spare parts ye wie na ye de che wo madwen mu no enti yawo ne ekọ no wo san nya asa hint no ti posifo mfa akwada no ene awura ne mra eye sa akwada no a oyera abosome miensa no ene bra Facebook ne so bra YouTube ne so eye very short video na memfa nkyerɛw kyerɛ sɛ ye de awura no ba bedru adubiase police station no de omanfo binom enkanka ne mabunu ne bi kan sɛ ye wonipa bi a efrimonte so ba bedi bone e de hye ono mabunu ewo adubiase ho enti se maame wei na aye saa de ne de a ene ye wosere posifo ne se wo munyi awura ne ma won na ne ohyewa fode no o mummoni bi ewo ho se ne hohon konkono dane eja nso ano te se tekere maso sisi abofo ne so no atuafo ne so no wo munyi awura no mra na saa ohyew enso ano no won mumma bi nsisi awura ne so tina no ayeden wo mu yi no free ho ed ne kopɛ post station for fraud ne toy enti bra Facebook ne so bra YouTube ne so mon fantum mame video of awura no ebra ye kokoche no no na edasi ebra akwada no ehunu na busua American tente ya ode koye eno nso no
enti pɔso na awura ne na so pɔso baabi a waduru no pɔso duru baabi a awura ne wɔ no na awura no ɛna so oya baabi a awura ne foro stairs no pɔso na awura no ɛna so enti awura no adeɛ wei pa adeɛ mos monhwɛ ho nye ho biribi o na manhwɛ yi a mode asɛm bɛba mekɔka ma monka sɛ mema no pa asɛm o yo enti awura no mompɔ so no mfa ne nto so na atiefoɔ ɛnhwɛ awura no ɔba de akyea me akra abaya no ɔte sɛ deɛ wɔwi akwadaa no ɔte sɛ kyerɛkyerɛ no mahu sɛ oposini baako okuta ne tuo ɛna okuta ne nneɛma a pipa bi sikuta no ɛna okuta awura bi emu na awura no yɛde hankɔpo agu ne nsa awura no ɛhyɛ trasa ɛna wɔhyɛ ɛma blouse ɛna wabɔ duku ɛna wɔne awura no wɔne posini no ɛnam hɔ a wɔn ɛba wohwɛ no a wɔnyɛ wɔyɛ nipa abanka bagu ne nsa kano ka ho medi kan no koraa hankɔpo na medi kan yɛ sɛ egu ne nsa ɛna wɔkyim ne duku ɛna wɔne posini no wɔn ba ne sɛ hin na wɔn kɔ sɛ hin na wɔn kɔ deɛ ɛneɛ minim nhwehwɛmu kakra atɔ fam ɛkyerɛ sɛ awura wei no ɔwade teacher ni bi na adubiase nkron ketewa ni bi mu ɛna na ɔware saa teacher ni no wɔnyem ɛma teacher ni no ɛbra so sɛ so ɔkɔwo teacher deɛ nim sɛ wɔ free fie ba ne yira wo wa ayaresabea wo ba ya ne yiri ni hɔ wo hunu ne yiri no obusa ne sɛ ne ma no a wakɔwo no entaafo kora ne yɛhwɛ wɔ no anim nkwadaa ne wɔ wɔ se me wura me de nkwadaa na manne me sister wɔ aburukyiri wakra me kɔ wo ma wi wɔ mo me de nkwadaa na manne me sister wɔ aburukyiri ɛne so ofiri aburukyiri ma ne anim ba ayɛ na obi deɛ ɛna wakɔ akɔwia no ɛno nso ne asɛm no afei ɛbra akwadaa no huu na busua na ɔde mmirika ɛkɔte bam wɔ no no ɛhɔ nso roli na pɔso na afei atiefoɔ nso ɛhunu hɔ ɛbra ɔnom hunu akwadaa no na akwadaa ne hunu na busua so emotional ɛno nso monkɔ na monkɔhwɛ ɛno nso saa bere yɛ a meka sɛ ɛno nso deɛ na ahunu ɔba adeɛ kyea me akora mehu sɛ papa bi gyina hɔ ɛna wɔkyea posini bi na deɛ mehu ɔsɛ wabɔ adwuma adubiase mehu ya ne sɛ akwadaa bi firi aposifoɔ kaa mu siiɛ na wahuri atare papa bi kɔɔ ho penyai okura ne poretin bag na ne poretin bag ne kuta akwadaa no se dwa bag yo se poretin bag yo se mapare maame ne di dwa ma no se die yo poretin bag tuntum ni bi na woto no ho na oba mo ne papa no na papa no so na abɔ no kɔ ho na polisi wachia papa na chia polisi ni no da na se okay enti awrai ye de na court kama Emma court akyerɛ sɛ yɛmfa ne nkosie ɛwɔ kokom kakra ya yɛtwa bere ato so a ɔbɛsare appear before the court na yɛhunu baabi asusuan ɛde brɔde ho no ɛnso ɛbɛfa sɛ na akɔla no nkɔde mɛma ne aburukyiri nti wasra na ma akɔla na ɛkɔkɔkɔkɔkɔ wapɔ no ho akɔla no ho ama na yɛ buroni sɛ bɛyɛ a ɔkɔ aburukyiri a ɔne aborɔfo no bɛyɛ pɛ ɛyɛ asɛm o okay. Business. Okay. Entiano no. Se owo oba se wanije oba ho a. Se wompe se obi de oba ebenya sika onua hwe obaye. Wate. Enipa bonefo ne nam. Onya akwada no a oche no. Na wonim arehusemu ewom. Ebinom business ya wonom ye no. Wonom nya akwada no saa. Ope baabi de wonom to. Ebi wɔ hɔnom a ɔtɔn wɔnom nyɛ Ghana man mu na ebi a wɔbɛtena yɛde akwadaa ne kɔ obi a ebi ɔno nso pɛ ba otumi tɔ asɛm bi wɔ hɔnom a yɛ security asɛm ka saa asɛm nkɛmɛ ka but nya fidie wei so menka yɛwɔ nipa no bi a ɛmaa no bi
se ye kumasi krodua imu eye business e binum ye o oni be ma tumi kokoda na be ma na nyem no ommo be ma na ma ne da se wonyem se ya girls ni bi business a wo no mo ye no no ommo be ma na ma ne so wonyem o be ma no omma wo hu ni bio ene efuro ne maaya no obetumi am wagugu so amana obetumi am wagugu so amana se efuro no ba omma hu ni bio se ni obi fofora obema se nipa na gugu so ama no owo a no ato akoda no gas ni biye ewo kumasi kurudua yi mu ebiye enti wo hwa de yiye no obi anche no ebinum nso wo ho a sebe wono wonya ne saa enye se wode ne masa yenkonko titi no ebinum de ye onum nyankomade enkanka ne nkwada anketenkete no onua mami oye mistake kese pa woso ni be mane ti wonyina ni jede ni je unhu bida na otu aso a na wo 5 otu aso a na wo 5 emebi o wa na se memebi o mu aware mu a omni anije wa aware no mu enso betina sa ye so ekum nipa so ekum nipa no atina sa ye sa na be ma no odi ujuma no otu pumu na wo yale ni nyina so na se bi ono wo da na wo te ho oye mistake pa na nka wo se edru baby wo be 3 na wo hu se be ma no still wo ye na wo ye na wo sanka awo no ntwa so awo sanka wo no wo ntwa so enso entwa so na otokoso ewu bi kan ho otokoso wu bi kan ho sisi na be ma na yi unem egu abonten awi no afi no ho sisi ado na asema say crent wo de neighbor eni mebu on si ye yan yambu ye ho so kakra ni mebu ho a yambu ye ho so kakra ni nja ise ye ti aware mu ye ni nji wo de ho ni so na be ma na okun na oba na okun no oplaw do be obi anu ode ye o enso na wo te nti ye ti aware mu a emaye ntena ho enkolenti na wuwu emaye ntena ho sa order for me do besia media na kwemblane so betumi afra me kwena na blance me so like it subscribe na share na comment so for mam sabe menya ho ndi more videos e dey abrow macro